we and a bre a doma no one want to shaman. The other guy who the Atosimianu or Shri when a Japadia, when a Jadia or the echo was Shri. Enti and a bio, sir. Nipana no watimuno o sha se frɛ won anyame obia won in level of faith obia won in level no object of worship enti obia sha se frɛ na nyame. Jonah was nowhere to be found to call on his God. Only there na wada the ekoso bia na wahunu enti ehu ana ewo sa dom no mu no Jonah ante na so odin bia wo ye ne decision bia wo take yenti e ma won no won ti hyema no mu no esuro ye ama wo hwere won agya pade to shase abubu abodini ni won nyame ahoro wonim nanso ankosi aga na sanse na Nyankopon asiesie onema soronko binti no o shase ehwehwe nipa ewom so obia ye save anu gohun se papa yi adahate ewon hyema nase wadahate it is the captain of the ship no ega jenze wo dia won tedi akoso won so sorry na frɛ wo nyame ebia obeti yen abusuanfo edu be bia asoche gba ya dahate na de Nyankopon ka kire ni se yan soro ni Yesu mfiri nyame Yes. na ebia obetie yen yan soro na Yesu mfiri nyame na ebia obetie yen Jonah etie captain na sem no na Yesu mfiri nyame sanke kan kwani mu aminu se ebeto aso sa no ye behunu de eye ya enti Jonah enti edoma no won te hyema no mu no won ho to eto won abusofo ebia wo wunti ede wo haw bi abre busua no ebia wo wunti ede amane bi abre abusua no Awurade se ena no pe sori waka na tie mu denden na Awurade ebetie wo. Yes. Tie mu denden na Awurade bema asorochim bia ebon no ayemre ebia nipa binti unana binti bibia odi ni ti kwahye ase enti amasoro chia babusua no mu na ugye mu ba bia anye esese unana ni ho wa wukọ esese won su sori waka esese wo sori waka wo sori na tie mu denden na wo su vre Awurade na Awurade be masa asorochi na ebo wo bre mu no ayedi. Amen. Amen. Awurade nkasa ma yen. Amen. Nia oti nia odi esikre ba fie no odi once na ba fie. Now one kese ankasa na yen no wa adwene mo ne na kanka anamompa na wo kwakotu ene de kaaba. Na kana ba no ese so sori waka. Nsɔhwɛ abeto abusuan no so ese sori waka. Yare bi mframa bɔne bi abɔ afa abusuan no so enam wunti enam wo kasa enam wo ne ye bi enam su ban bi nti enne sika odi asie no na sese okoyi na yadi kotu etu aka enne yare bompa ya sere Awurade na ya hye wonkuran se osore na wo bompa ya Awurade obetie. Amen. Obi a sore abo efre ni nyame wakohye kona wo a wo ye course kofare bai no wakohye kona ena wutwa na ubuna in the midst of the storm what the way no hu atɔ na woreda yebedu ho osofo ejakwa papa edase na papa ene yen area analogy no on yen FM na obobo so the decision brought a wind ejina tu bi obi tui no ana osi no e den frama ano ye den by brought a storm and from an by no ehu kese beto nipa no so there was fear. Ehono papa ehona mpese yen so mede ade ba ko ban say fear ne by no den na wo ye
near the kind of year and say, what's was throwing Entempa or Freya won Enyame. Oma friend Yankupon, what's what Freya won Enyame. What from when Yamino, Oma chain near one Yamini Bayo, and not to us while anyone who took one gas one answers. Ekazo, say a shano yet. Benkum nifa e wo so dia ye nyama ne benku a so nua dofo se ye nya wo de yemfa enyame ne kra ne yemfa se ye no nyankopon kra bompa ye nya bere twen erade hwani muaye ana se erade be kesi mo ye ne den se mo ye ne den obompa ye ne na no o last time no the bompa ye no ye ni ye se ye se na Moses edu ba bi o se o me de poma no ebo ayi obono misuba enti me ntwen kra meye debi. God is not a one way God. Enunti ne de ka me so person me de ka papa de no say yan hwe yen decision na yeye. Sure. It will either bring a storm or it will bring calmness. Edi ehu kesi bi beba edi from kesi bebo anase edi din enkunim di be de ebebre. Papa the asem kesi no wabo say who can na madwene nam wiase wiase from eboyi niama sorry fuel prices wan niama ne boy di decision bi o decision bi a me se metimi kro mekwa akobombe obi manso o ye me den ye ka bibia one person's decision otu ejina buam ene boboba egusu boboba eboboba the baby aye wo and baby asa kuro ni wo na wiase ni na eri hu so we can scale it down to a nation country leader be betumi take decision here ebema o won aka nyina the obreni or how beto so ni ahochire beba. We can scale it down to town say on hini betumi take decision bia or how ahochire betumi aba. We can bring it down to ebusuam pahini betumi take decision bia or how ni ahochire you can take it to the church or so for betumi take decision bia ahochire ni ahoja bebre asafo ni nyina. We can bring it down to nuclear family okunu betumi take decision bi if you know oyere ni manyina when it daso ni nasa. And what we are saying this morning is real. Say decision. Why that decision? Na anopei asrochi na ebon efi na yes misa say hina eno resori abompai na sa asrochi no eto etwa papa na afenu no submission am making nyina e kire say asrochi eboy no e wo baby efi na say asrochi bo nia obetuma siwa no eye nia onim nia eye nti asɔkye ne boy eninti na wogu so hwehwehwehwe na wokoto uju na waso say hey master nia wo ye ni na enkosi agaye until say wo mko the one who is the cause of the storm. You see, knowing the problem, where the problem is coming from, no cry so it's half solved. As soon as they identify Jonah, the anything now can Bible nature so na papa kesi ya so wo hu Jonah wie pe na so kye ne ye dan to try ye hu ba bia ye say wiase ya fo ye hu anto awrade so no wan kire ba bia ye haw ne fa pem wa ye di ti be pempem sa ye me maso nyina be so ya awrade hu ye moba no pay. Amen. Papa Jampon also continue ye kono e ma ye hu the storm of Jonah. Jonah ochintontono esine so ana Jonah can say me je say dey say na me so nko be ma munyina ma hwere mo nkwa dey a mo mfa me ntopu num na yade tu mu no there was a whale na bozu no but in Jesus' time who can Mark chapter 4 verses 35 to 41 now. Yesu Kristo nso na suyanfo no en wo Galilea. Was it a big lake? Na o cross. Yesu aye adwuma no ye nhwade. They were all to do one
particular thing for God. One chia kra manipa. Jonah refuse ye nti wo dwane. Yesu de watwe akra na ya dwuma ne bia nti wo twa akọ fofofo akọ ya dwuma foforo. And on his way there was a storm. In this case, Jesus was also asleep at the back of the boat. Enti esuafo ne ko ne nchen kokus gadgets enti Awurade ya ira uhu ya na. Similar to Jonah. The captain of the ship went to Jonah to ask him, say, na akwa ora ya ira uhu ya na. Watching tonto. Emma Jonah ka say any ya media any move amintum. The solution to the problem of those with Jonah is say yedi Jonah too mu emma ohun to won. But as you have one go Yesu nche no Yesu ka kire Yesu hu sa so chi ne bono ano. O say o ka say epo yedin asio eyedin na yekom. Yesu Kristo an ka say wono de yemfa ne ntum na asuafo no ho nto no o ka asem no ama so chi ni jaye. Out of all, Yesu Kristo ni na asuafo ne nam no they did not lose any of their properties. But John na ne nkofo ne nam de omo hwere wona japade ahoro. John na ne when mu nam no o say a cargo of their goods were thrown into the sea. Nothing of that sort happened to the storm at Jesus' time. Enti Yesu Kristo ekire yen say asroche ne bo se de nkra na owo yen chen na de all kan je ne say yen ma yen sa so ne nka say asroche yedin na papa no mo kan asembi. No matter what happens to us on this earth, Awurade Nyankopon etiase say why ye dwuma ma wa boka se de yan a Awurade Yesu Kristo say enne o kan kire wo say asroche no ebeyedin. Amen. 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 Nyamisha papa. Wuritie high 97.1 Okuman radio Anidaso Bere na yegusu yeno erehwemu yegusu erehwe na ene yetua yen adesua ewo Jonah ne so ni yedu eye papa I introduce the another dimension Jesus Christ storms what the fair moon na ono de okasa che asoti ni se yedin na edi gidi wura esuafo ni mu ye pacho osofo ejakwa che aso na ye kika ni na mum baba ezo sanya eniama eya ekeka sisi no obeka so bia hyeda na wa kyerɛw Shebra Yona de see. Me di say ebia it was like over years. Yes Christo so the wedding ABC. Over 400 years and over thousands of centuries. Now so a bit of similarities. Eniama I say eye pe kakra e wo ni nyina mu. Papa kan no say na wo nyina wonim Nyankopon no. No ni Nyankopon nanto no mada. In the midst of the storm. Na omada. To be busan say to Yona one tempo kra say there was a storm ana. And you know see the hu to erade so a and from the bo we are singing now so in the midst of the storm ye agidefo ye betumi ayede ada. Eno na me pese ye nso ye hwe wo ho. Na masamba back. Yona ada isan say trust me say oyodifo Nyankopon ne kasa Nyankopon soma no odi yanyi say wanko soma no kran ento entwen kakra. Now so say in the midst of the storm no ada. Yanko Yesu Kristo bere so in the midst of the storm no so ede no so ada. And na one no nim Kristo no one na won gidi him no no pempem. And yenye ni say yende ane ago debi. If we have Christ ampa aswati bebo we are singing na aswati bebo yen kurumu aswati bebo aware no mu nanso esa ne se ye wo Kristo nti ye wo gidi se hwe gidi asema yo na kai o se samo de metu nsu ni ma
Samo de me to nsunima. Eye gidi kasa. Sana Yesu Kristo nsuka so you men of little faith. Ano say yedin ena ehunu yede eyedi. Enuanom me pese yanso yedi gidi ekase egu ya abrabom. Esan say asam no aka kire yen say ode tumi bi ahye yen tekremamu. We have power in the tongue, and when we speak, si kasa ni ebusa obeye den obeye ede aman. Papa dem di twa to ewo session ni mu ne say o se opanyin no 6 no o se na ehye mu panyin no call you 19 no busa ne say wo kire den enti na wada hate say Karachi wo kire den who are you? Can't you see the storm? And our Papa now can say, he is the creator of the storm in a way. Onuntina storm on Ediaba. A told be a one sebi. One more or how any wonder. Told be a 1 year one who say, Winim. Now so say, Shani Penino and Kasa and Kayona Becos Wada. And your man says, Yemuayano. Exactly. Ebusiani man sase ye mu aya no menka so oni pa ko no kasa uni erade enkasa ebusiani mu no ehu ansa na oni ebusiani panyin ana obi be kasa ebusiani mu uni erade enkasa buserade fa wo ha oni nyina to erade mu ose na okọ yo 19 ko busan wa buserade ana na wo tere den se erade uni erade enye de enkasa o se sufre wunyame esa ehon ogitu mu se won no masu afre wo anyame no anye ye won de won agudi ni bi agu aponim anye ye se sa de a wa dai yenti ase ni enti awada oh yeah, exactly. It's not because it's also no nim nyangopo ninti even though the storms of life no asotine boniti on the ultimate die. It says, "Adia, ebia wo de what the tun frɛ onyame tun so de frɛ onyankopɔn ne ehwe." Na no kwa nyame anim, na papa kan ye kan kwa ewu sɛ on ne nyankopɔn ɛkasae, de ɔbɔ soro ne asase ɛkasae no, ye hu nsɛnkyɛne ɛde. Isi, enuanom ensese ye mua ya no. Ukraine war de ensese ye mua ya no. Enyama re kokɔ soro inflation, wɔbɛbɔ abrɔfo akɛse ne ade ade a ye nti ase. Ensese omua wa no. Ensese ye ne onyankopɔn ɛkasa. Ensese ye ne onyankopɔn ɛkasa. Ensese ye nhye ye gididin. Jona edi ni gidi ye adwuma. Yesu Kristo nso edi ni gidi eye adwuma. Na ensɛnkyɛne si wɔ pono so. Minim po a onso wo nam, minim abrabo bi a unam, minim de opese ofi ase. Nanso se umia wa no na ye obiara se enya ampa enye nso. Nanso so be kasa wonkua unu abusua no unu adwuma no obehu nsɛnkyɛne. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yeah, Papa jump on. Also not. Yeah, she. One guy na ni Jonathan pomuno shemanu mu no. No munim say Jonathan say ye ni tumu ye ho atoye. They knew definitely say onyankwa bi o. They knew say Jonah onyankwa bi o, but na urade SCC bonsu e wona kwem. Oh, there was they expected Jonah to die. Enti minim say wakaya sochini jaya onam kwan ekọ no enkoma wo bedie nyina yese obeka bususem afa Jonah ho obeka nsem ono no the topic you need to say na ye ho don't know how yes adapa no wakoda no wakoda ye ba biwu obi amaware foforo middle to kwan yakọ enti to mpese Debia ye ko ye dwa bibi we nto ye da enna busuefo ba bi ofi o de ne san be fi adeka yankuno be obey topic papa so we be duru ba bia wo Jesus' time yes you ama we bia mana kwam he just calmed the storm. Jesus just calmed the storm. So ye nana nu bi
aya de bia maya ka wona chia edi wona temwa kansem agu wonso a and Jesus Christ so why ready say he will calm that storm in the family. Amen. Ebia minimum busu bia bebre ene de ye ne aye adwuma ye awurade adwuma asomfo yi de oba bia ni wa wutimi etena be ma ba ko ma ni wie oba bia ni ho a wutimi tena be ma ba ko obi a wo 7 nkra 7 obi a ne papa Jesus nanso ni papa ko fo bi pie abusuan mu no na wo hunu se eno eye abusuan no me ene ye no so de gina ye no that storm is calm. Amen. Enti wonso wo de ene sen wo de ene sen de wo hunu no se wo so gina na wo ma won saso na ka che Awurade se Awurade masaso chinyi enye din na ebeye kom. Amen. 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 Yada Awurade ase na kakra me de kan ho na me de ahwe afanu no Jesus Christ storm, Jonah storm. Omu nyina won se jejeje. Jesus Jonah. We nyina so die. We nyina so they were in the middle of assignment. Na won say Jesus de no the assignment was saturated with obedience. And with that obedience no he was able to stand up and calm the storm. Who say, "Eyi sa obedience he did. Oseti anamoyi muide sa sochi medisunkunim." The other person no disobedient. Until he was given up by the storm. Until he didn't to storm him. Ono mercy spoke for him. Say ye nyame no hu ne mobwa. Na enye hu na ye shark na emene no. We say shark so nese no. Canal anko papa animu atete onimu. Eti we say aswoding yemfa nsum nyame. Aswoding we have to be very careful. Storms na rebel but say who you sit here meradia. God give you mastery over the storm. Yes. Say when you aswoding the storm overcomes you. Yes. Now the situation become very very unbearable for you. Eti won be no so analogy kakra ye hunin yemfo city nsum erade. Na sorting bo say den erade be boa yen ye de so enkunim yo abo exactly 5:38 anopay na senior ye ne da no yenim say etiefu eritie yen anopay and so I crowd say once we person we kire wan adwene okoman morning devotion Anidaso Bere ne ma ye ni kan ye mekan wu asum bebre sa ye ma wo so to me frɛ na wo so akire wadwene eto de bia yesi wadwen kire no betumi abuye obi de obi safe ana ye obi safe won so betumi de abuye ni issue obi ama ye nyina ye de ahye Awurade nyi onkonkon ni obi bia kasa na senia onkonkon nam ye so ene ori baba asem ni mu no me je say onkonkon betwe adwene so ato bibi so wo experience bi e wo asem ye ho be ye inshira ama etiefo so anopa nyame inshira wo say wo de wa free no ato Okoman 97.1 no bonketia osi wa yima de so nyina eno ne yereka che so asrochi bia onam no jetum se Awurade be yi ni na afi ho ofrefo di kan e wo line ne so yema akwa baba Okoman 97.1 yo papa Anidaso e wo Yesu Kristo mu ofremi mambu me kasa fi Akropong Quarshie Junction. Hey, wonderful. Mabu asunje nkan wo. Enka onso papa. Na mama so ho te den ni akire ni ebusuanfo nyina. Ache obi a hu yi. Da Yesu ase mpacho yen kasa. You papa. De bia yet nsem, yet Jonah nsem, yet Bible mu nsem. Na adekasi amaye ni se. Mun chire no. Yetia say sorry am I yetia say Emma adechia utumi ka chiro fufuro etumi ma yen hukute ne ayebebo bra no nchirechire na mo chirechire yen no anokwari ni eri ye adwuma papa nti ni ameka say Awurade nhira mo nkoso no mo na mo fi adum mu nko adum mu na mo nkoso nchirechire yen no mo se na ye fa Bible ni tira na waka bibia wutie ni keke no
nti nyame ka ne sɛ obiara mmɔmmɔden a no ntie na ɛreyɛ adwuma ɛreyɛ nsɛnkyerɛnne bebree wɔ yɛn abrabom ɛma yɛtumi te bible no so ase awurade nhyira mu nyinaa papa chiampɔn awurade nhyira wo papa da wase yo ene papa agya kwan so se awurade nhyira yo ya da se pa me bu nyame nhyira mu bebre awurade nhyira wonderful family omodo nyame papa awurade nhyira mo frefo di so e wo line ne so okay we ntumi anyina so akati hello ohini na wo line ne so Anidaso. Hello. Anidaso Kristo mo nana yenu abema na hune mboko radin sha se wa frɛ okuma 97 ya Yesu adom ye hu ye pa ya also for Akropong so ya so ya e apotel no en apotel la ponte donc ya se fa na wo biara ye di ngibito Akropong on the thing biara na ya epo aso atene ko abo de den na dan na wo da so ya umompa mo wanga yo ni na ene okuma na ti okuma yo umompa mo ye be sa nyamisha pa ofrefo stand wo line no so ye mo akwa baba okuma 97.1 Anidaso papa Anidaso ewo Yesu Kristo mu Joanna papa nyame nka ho ye da wase se wa frɛ yen kyerɛ wadwene ne nkasa papa abotar wa sama moka ani ni amoka na ehunya na papa asembi etimi ehwum na ehwo so a ebia ntobo asema abotar ma se wo fi no wani nje na okonya mfia esese wani je wonya mfia enra me kwaso ni si no abotar ama eya mani gidi eya aboto mompai mami okay John Ampacho we spare the details men ka bibia wo amai so na ye pon a ye ne obekasa sisi a enche na ye fi be 10 minutes 15 minutes time safre na ye ndi komo why yo na minchira pa ye dase ayi bobo papa kofodu afon today mbajo kofodu afon ye ti o ti pa bacho yenkas asumje enka Anidaso Kristo mu papa ye da mo asi ya minchira mo na babu musem no obika etumu kanya opa la akoma so for the fat me ehwa na mebo because muka send there etumu wura me mu iti na tabia me pese me fre na se me tu kwan iti ma tu am fre na mida mo ase nya me nhyira mo na me bisabia so mu yemam iti me ni fiika na maka se nya me nhyira mo na bibia na bisa wo bia no nya me yemam tabia mo wani je me frama mo wani je mpa nya me nhyira mo nyamisha won so ye da se pa Zero 551-667755 0270191971 anopai asroti beng na erebo ewo wasetina mu anopai den na wadwendwen ho wuhu abusuane ko fefefe all of a sudden I say bibi eri pie abusuana meme abusuana all of a sudden I say wuhu from mebirebo I say kahun from mebirebo I say yare basa birebo I say abufra na adisua senior na hoden tefa no ereba fam yinimu se Yesu Kristo ti ase anopai amen na se nyankopon na okasa masroti yedin no ono na yesre ni so onkasa ma wa no pay no ma asrochi biara epija ne men no enyidin na Yesu Kristo mayete asese asrochi ewone a etikasa
yo o man ti asese because okay say ye din na ye din e woni enti ye be gina Yesu Kristo tumi mu na ye de akasa asochi ne beti ne efi Yesu ho na ebetie yeah ofre fofoforo wo line so mo man yan peki ne sisi ya ye mo akwa baba ko man Anidaso ewo Yesu Kristo mu pa che odin ne ba bia ofrefi That's me frefi nyai abigail maame hey yeah there right be a phone is mo ho te dan yo Yamina dum yehu papa actually that ye din komo papa nyame aye bebre enti be din komo actually na de America e won message no ho no se e se ebusia oba tan eja na wo ma na nkala bi wo wona so e din e wo ebusia no mu a se eja ana enna se wan sorry ya Attraction be block up for me now, so de wonye papa wo mu no kra no e bi nkama for won nyina so. Enti se na ena eja. E se wo sori bra nkwala ni bi aye asodin ama abusia no. Na nam ompa bo so na wo sori na wa na. What a for the ba ji won nyina na won nyina be ye nhua ama abusia no. Amen. That is so wonderful. Nyami shira papa na yokosa sere radio mamu na ni radio fiase no nkoso ye ni akesi mu enhye ni dia dunyam ye da se pa ye chesu nya ni fu ni abusafo nyina nso amen amen Erade be ma sochi netu etwa amen na ye de kan nyina na ebisa ye ho se eye denti na onipa ye ntie nyame asem ye UCT me erade ni edikan mesantwen ya adwen ko papa submissions afenu abani ni na no ba kon de na papa retwen adwen ko se onnam ositi so onu de oriko ni wawie adwuma ne ba kon san ko ye another adwuma ena asoche ne boy ena radical me no ena ba kon so ntimu se asoche ne bo wo kwan biara so asoche ne bo na unam Kristo mu a test of your faith asochine bo na wu wa ya asodin a eye temptation bi a eyi wutum na ema we Anidaso nyina eyokwa emu abien ne we he na wo pe eyi ne question am yeri bisa wansa na ya sign out wo pe asoche a ebebo isan asodin and deliberate disobedience say Awurade asem yinim pa se nokware ne Yesu ye nkanda yenim se ha ne ye de to Yesu ye nyeda yenim se eyi ne yetu ho anam a edi solution beba Yesu ye nyeda moma yen hwe ni yiye na ebia na wo de yeyi wutu nsu ni mu na wanya bonsu wo ho amen wanya bonsu amen wo yesre Awurade ama otiefu bi obi bia wuritie yen biara sase mu mfa mu ne nwura Ghana yeni Ghana fu nyina asum nwura bibifu nyina asum se na yeri ye biara nsunsuanso wa echi. So why that decision na yentumi nya otwen imi nua bia ba ko ofre ya no rekesi asembi si yemotwa aso no ensem sisi ye da na mum kwan a ye fa so ye koba ye twa ho anamon ye nsem bia ye bekika beka bi wi kan afi wanu hu se okeka sa ena no pay yesre Awurade se Awurade hu mobo Awurade hu ye mobo Awurade nom ye nam ni ye bi so ne ye repagya wasorochi bi a Awurade nye ye mfim wo Yesu anamon bi a na ubetu ye de asorochi bi beba beto ne wabusua so no Awurade nye mfim wo Yesu Kristo sika bi a wore mo ho mpai na wode bekwa akohye ba bi afidi e be ye huhu afidi ubenu hu na ehun sunsanso be ye basa no Awurade nye mfim amen enu ti na Anidaso Bere tem bia ye ne ohia se Awurade nkyerɛkyerɛ na otutu yan na mo maye ba before wonwom bi o se fa wo kwan hye wo yefo Onyankopɔn nsa na fa wo ho ye den eto no so na so wusi mpo ne fama ɔkyerɛ ne kwan a obekyerɛ wo kwan ama wonan afaso Onyankopɔn nom ye anopai amen na ye fa yakwan nyina hye Awurade nsa na senya Yesu Kristo na kwa nyina na hye na agyansam no I have come to do the will of my Father. It is a boy no
oh ejana hodin bi esori fi ni mu no o de kasa se asochi no padam away na eye example ema esuafo ni nyina Jonah de ne ye warning ema passengers fo ni nyina. Is your life being an example or is being a warning? Anopay yes Erade se Erade nkan yen ho Erade obeshira yen pa amen o kese amen Erade obeshira wo pa amen Erade obeshira wo pa amen na asrochi biara ebo bia yen paebo nam so obesiesie yen kai se bonsu wo ho hallelujah amen nyame ya dum ochina wuku eye prayer midweek prayer ye be bompai against the storms asrochi biara se fi obentin se fi asmesi ye be sere Erade se Erade ene ye wo wanim ye ma wum yi ye nto asrochi nim na se bonsu bi ankomene ya hwe ye nkwa ye begina ne yafa Yesu Kristo a wabewude ne ho ato ha man na wabeye se na ho abeye example man se yemfa na kwanso na yemfa ntua na mon ono ne system ne ye we will employ the methods of Jesus Christ. Yes. Ono he spoke to the storm. He spoke in the middle of the storm. Or sorry cassette ai enti anopay Erade nkan ho no ochina unfortunate no ye or the adum dum ye ochina no pa we are going to pray against the storm. Mofra storm sebo ejanom ne nanom ye de bia fa Akropong asre Erade storms bia bu krodua Yesu Erade mmere na sema ye wo Yesu dim ye de bia bo ama okuapeman storms bia bu okuapeman Erade mmere na sema ye wo Yesu dim storms bia rebo wo ye man Ghana mu Erade mmere na sema ye ka so tena ye 31st August ye de twato e wo bosom August mu o tena twamu a ne riwura the ember month eye September mu na September mu baba na neche se nche na buru nyanso ye den abare beba enti na baba ne ba na buru nyana ye den aba hallelujah amen eti ochina ne ka se yawda no pa no 9 exactly 4 to 6 anopa ibe share with grace commencing the month yeri fi bosum na se wo yedimu yeri fi bosum na se e wo kunimdimu yeri fi bosum na se wo inkuranhye ene Anidaso mu wo be ba be share evangelist Dr. Yi Abofei ni busuafo a Erade asiesie won se won mompai enwura bosum September mu yenimu se Yesu ti ase wo be yenhira anopai inhira nka Erade se ye ne wo hia wa ha osofo ejakwa edu wola o final words yo and also sena de bia meka me du ha na me de mani age esa se nyakopo asem na de anije eba and also me giri se nyina yesua ade eno a me fi apepepe me hia obi asomo kan se kai se na me giri so bonsu oho enti emma wood decision ade ba kwa mpese nyina ye kai se emma wood decision emma from abi embo from aboni bi embo e wo abusuam wo adwumam wo kromo emma wo enam wo so emma nemba na Nyankopon enkoso a enhyiran na me gire yisu tia Reverend Theophilus Opoku Memorial asafuma nyina our for presby obi biara oti especially yenua bia sister abi otonkoko ewo amanfo yame enhira de bia otie yen midu bia ona eno amidu okata me se menkai se bonsu ewo onu wabusia amen o shoni na abusia fo na me gina so nso hia Akropong Catechist Conference I am penny Catechist Mrs. Jane Ofe Asare and Obia our charismatic catechist Papa Auntie Maggie and Auntie Obu Papa Michael and the Kring Catechist Apostle Hammond Yami Enshiro Bibia Ebeko Suesia me mami remfi me yere me hokafo Mrs. Wendolin Boatema Ejakwedu. Medo Nyamishra. Nyamishra. Papa Jampo. Yo, so maybe I'll be chafa. The American is in the midst of the storm. Sure. There is Christ. Amen. Inti said ye aswachine be bobiano. Yesu Kristo ho. Amen. Inti ma wagina sie. Unhu se enye no. Unhu se nya. Erade bebe mu amasa asroche na ebo no bia atima yedin. Amen. Na meso mekoso agina ade enchia amma Grace asafo manyina catechist for Mama Grace
ɛna my Jane ɛne asɔfo a ɛne wɔn papa wuli ɛne yɛn yere no mu nyinaa a menka sɛ mama Letitia Echampon ɛne mmɔfra no ɛna school for the blind akyerɛkyerɛfoɔ nyinaa Madam Ruby, Madam Millicent, Mr. Pong ɛne wɔn ɛka ho nyinaa Awurade nhyira mu nyinaa amen. Amen. Ebusuafo yɛde Awurade ase bebree berema Kisiedo eyemi aminu abema Felix Kisiedo edi aba say may the good Lord continue to bless you with more insight in his word. I'm blessed this morning. Amen. Also for okay say I'm blessed nature say na nyamishira mo pa mesumidi ntia ekoso ema local council of churches enumere yebeshia ene no nan pepepepe yeshia o Christ Church local council of churches nina yebesre wudi tie ya bo frɛ wo sɔfo na kai ni sɛ wote wo kuma sɛ ene local council of churches yinne local council of churches ni ye nsɔrɔnsɔre we Akropong nyina asɔfo ni mpanyina yeshia na ye na yato adwene abobɔ pɔw ahwɛ kwan a yɛbɛfa so na Kristo han betumi akɔso ahyerɛn ama Akropong afa ne ntama pa efra ene enuonyam Awurade de adura kuro yi atumi ayekese no nan ede ebehia ɛwɔ Christ Church yɛda Awurade ase na yɛka sɛ Awurade ahyira Akropong bebree dwumadi bia ɛkɔso bia ɛfa nyamesom ho no Akropong no wɔde ba yɛka sɛ sisi a chaplains ɛwɔ Ghana nyinaa ahyia ɛwɔ Patmos a fitina kosi fida wɔde yɛ conference abɔmpa yɛatwe Awurade anim yɛsrɛ Awurade sɛ Awurade bɛka wɔn nyinaa ho na ene official opinion ebe koso ewo Christ anope ya 9 eno so ye de Awurade ase ye kai wo se ube koso ama Awurade tumi ayekese Awurade nhyira mo bebre enura mo fra no oras no eye fine Awurade tie won paibo ye nkoso mo pai ma ye ma no na ye nsira Awurade ma won se won bedi nkunim na enunyam aye Awurade edia ye de Awurade ase ye besan ahyia na ye kai wo se kai se Bonsu oho nyame onhyira ye na Awurade ka ye ho aseda pesi enkoma zigibi ene ebusuafo manager a orani program yi ema ye KB ni adofo aye ne won wokoma nyina ye kese nyame hyira mo bebre na emumwe a mo nso monka ese bonsu oho ye besi ahyia bio Awurade onka wo ho Awurade nomo na Awurade manadom enye kese mawo ebra ye rihia yi bye bye. Akropong Radio 97.1